Nyankuti na mame funi bi nso kai. Ya sanso ba be pem o ye mame fefefe o hwe no nso ye de pem ni na me pesi ye mbisa no questions kakara fa teenage pregnancy. Pako TV ene de yesi ye ko street na so ye de bremo. Pacho, good morning. Pacho, your friend, Lady Titi now. A friend, Felicia Asari Labi. Felicia Asari Labi. Okay. Man, Pacho, you can't imperwani saying Brony Becca's teenage pregnancy into a seben or wafa. I met here, Senator. I will throw only no hushe. You ought to better the end the crony if you say a young ocean. Now, often ocean. Na wako bompe nyinse wako fa nyinsen e de aba na be yo haw ama ebusua no ena eja ena ono ankasa mu no nso kasa wako bo mpinsem a e de na opatre mpinsem ne se endum bra ese so de nyinsen ye ebi so ya abofra endu brimpo a de be ware ye kan nyina no wo be hwe na yo school ni o ko school ebi wo ho na ye primary school mpo ebi wo ho no ma na ye saving mpo wadu SS kra e science order so ko school a on timi hwe ne ho ne ntino wa bom panyinse makofa nyinse na onya ware ye anase onya ware mu anase on se ne ho so ni ne ho hwe ene wa ko bom panyinse manyinse ne de ne de imperwanyinsen eba imperwanyinsen ne de ba ne se ebi abofra no etimi aka se ebi ohwe no enye papa etimi ede saa kwan no eba ebi wo ho abofra no ne maame ne papa e wo ho nso efiase tena no eyeden na se ena eja enyo kasa papa bi anka nkyira abofra ne se ebi ane na amu enka so eni nti hwo ho so yiye na so jeja abofra na saa otimi kwa bonten obema bia se ne pa obepene ebia yaman 1 cedi 2 cedi o beje 1 cedi kwata aduan beje 2 cedi kwata aduan etimi nam so masa mperwanyinsen no eba okay entina mperwanyinsen e bra nipa ni ndu bebia ese ohu bema no wehu na akofa ba e de nsunsanso na e de bro nipa no awofo no any community no e do how kese eba abofra na nkasa no ho so ebi kwanyinsen no wanyam no esanse onyiye na wanyinsen ntino ni padua no kra no entimi nsua nyinsen no senia esese osua no e de ohaw ebre abofra na wanyinsen no ebi wo ho no nso a efi asetena na nye nti saa bre na wo ye ba akokora ne awobedin eyedin na wasa akofa bia beka ho nti na aduan din ni bibia nti ahoɔden ko esese onya din ehwe nyinsen no onya e de ohaw no eba na wofo na wakofa nyinsen no e de abre won no nso no ebi wo kro obema na obehya na nyem no kra beka se nyem a efi so obema no nso behwa na ebi a oye obi nso a onyi ya oni hwe ye nti obegwan afi ni awakofa aba no ho na beto awofo no so owofo yi mu oni bididawo no wasa akofa nyinsen aba nyinsen hwe nso no eyeden ene mu awo ese so eduru obenom hospital ese so okọ aduan a ase so nya aduan papa dia ebe ma na nya hoden ndi saa nyoma yi nyina de ohaw eba beto a ofo yi so enu ntwanfu akora no owa abofra ya tare obehye nduru abofra yi benom aduan a abofra yi bedi nyina yo haw ebia mo ye nipa miensa wakofa ba kwa beka ho ma ya nan saa abofra na sudi no so asa beda ebusunya no so community na ye wo mu nso no e de how bre community no e say eyesa e how oman no anase kuro na wotimu no e how kuro no e ma kuro no impuntu no enkoso e say abofra ya wo se obehu na amofra ne na mho basabasa ne esese wo ye na oreye nti futu be na wo ka kire eye mpanyefo awofo ene mofra na ankasa futu amede be ma mbofra nse nya meka che won nse obra na ye bono enye bete opepere wo ho a obeti nti wonya botere e wo bra na wo bonum sesi ambofra ba wonyi du bebi kakra bi wonya bibi kakra tuatua won kokum pa wo fe se wo wanyi enu nti
opie obi wo ho kora enanu ne be kasa se ne esese wo kasala enanu ma ne bibia ehia no biala na se agya ne ma ne bibia ehia no nanso esan namfo ene obre bi ode ne ho nipa bi ode ne ho bebo ne nti na akofa so ha na ba nti ni ameka cha mofra ne so omunya abotre no munti afutu no wombre wo ho ase emma na omfa botai bi ensi wani so se o ebi am pese me yese nti sa botai na ode adi si nani so no so otone bo ase a ne nsa be ka sa botai no wa twene ho afinia enye nyina ho afi awofo no ho so ayetimi pia ye mase o ko ubenya 1 cd bi na wo de aba ko ubenya 2 cd na wo de aba o ukwa obema obanche ukwa obema obrodi asa awofo na eye sa no so wonjai wone wo ba no enkasa eye obu na wo be yokra wone wo ba no nwe no hu se obra no so yire ne ho bo no bo ne yiya ebesi ne yiye sin se koje bra koyese esan se woni bi omunja asa ade ne ye na yenyo kasa kire enka nkire mofra ne se so wo bra wo ho ase no wo tie ni aye be ka kire wo ho a ombetimi akonwanim ena oman na aye timu no nso no ni aye se ye mpanyimfo a ewo ma ebi wo sample wa yin se ebi wo ho nkran mpanyimfo no kura na e de sa ade ne ba ebi wo papa panyin no afra bofra esan so ma no 1 cd 2 cd nti no akere no ahye ne nyem ye mpanyimfo no mo ye sa no nso won jai na fe nso ye sra ahemfo a wo ye manyimu ene asamle mafo ne MC fo a wo ho no abofra bi wo ho no onya adwuma bi obesua na aboa na brabo omo hwe sa anwema ni nyina no mo fa mo amofra no a omo ne nam basa enam so mom kofa sa anwema ba sa mo ayi nyina amofra ni nya meje di se ebe ma ye nyina so aho atoye o manyimu ene kura yetim. Okay, that's it. Experience the thrill of TV.